one of the best. Ghana also every kind of we are now. Ghana is American. And let you so talk now, dear son, as well. We talk prepaid. Our phone so I won't pay. It is American will. It is a one day you say, oh, the bonnet while we sell on us working there. This uncle say, oh, got a same for Flana. Oh, for the same details to Ghana. It won't be this happening now with your. The American Ghana phone and say. There were payment models wɔ hɔ ɛyɛ by force ɛsɛ ntina ɔbɛtua kaadi nyinaa yɛtumi bisa o sika biara ɛwɔ phone so kakra odi lukuru a ɔbɛtumi ɛfi awie ɛnɛ ɛne mmerɛ a wobɛsɛ ne sika ma obi mpo a ase wo frɛ no ansa ɛyɛ ɛfa ntoma bɔne a yɛate kofi a yɛnsia nti sɛ wɔafrɛ no na wonim na wosɛ de sika no a wobɛsi ogu so because ɛka wɔ so ɛnkyɛ sɛ ɛba saa nti na wobisa yɛ adeɛ wɔ hɔ no Charles, you better was so what the brother and some more. Yammy show. Amen. I was young and Casa, I customer for the Mobile Money Agent Association of Ghana. Ora Charles, I was Yado, and watch you say Bank of Ghana, shall show Quamodia Pano, a ye papa, a bebo will be a mayade hosho, sunny a baya, Sikanwa, Yada Giananshi and Pezia Bechiano, Yabetchmian 101 at Yamawanum. A free and run you Rebecca Sabre ya Premoto, Yaguso Edeka, and Mawa Baby Biara Yawo. Na Yamawa Juma Chra when some more ACC or Ghana Haseno. And no, you really saw Shaya, a brand now called an insurance toy baby and now walk. Now, so I don't know how to Musensuna, Sania Guam and Opay. I'm a Macatanocra, I star panty, Banasanwa. Na just so be a soon say, eh, Maba Cromedia that the Benamaca could do fee, make quayo, baby, I be ye, Jumo, and Emakra, Macofay, Meda, Tony, dear, aha, papa. One more moon, some saw a dreadia gumu, or more moon call, one more Macaca, and so a jar, and a pay crano, a brother of mine here or do watch at Tiajamu. Now, all ye can want some Juma, who some man for him for near who do be by ya. Not as a video here, we were near in ye. About the son as a young Pema, Kwame Redun so. Kumasim bi ayem bi ayebe bere wo hono mo a wa bo a prop na videos there wo de bi gu ho pa e de amaye no kwame nyame asomdue nka wo anka wo kwamla wa bere o kwamla nya asem kitwa wo wa hunu wani so ade enso bendai bra boy enkomo ya probo no asase de na wie yi kwamla ma minno wase emfamra kumase yempotem ha tituru eye barakasi kwan sufia anase ohwima manfurum atafua kwantimpon yeso na kwamna said the body can dey atiga no ene de amanfo a yete kwan yeso de how pa ene ato wo mo so na obi aba hu said de na isuo no hyase ne be ya na dwodonko ena isuo no hyase se etigua na dodo na yo ma dwen se bi anka mo be no num ana oba bi na nka isuo nke jai kwamna to asoa ma anopa wona wotumi sori ntem be fa kwan no so de be no na nka dodo na tumi aba be fa kwan no so kwamna mu duru ho na tese enya asam ketuo behwe isuo kase a eda atafua ne ohwum kwantimpon yi so a kwamna na aflade ana se tuafa bridge no so se de ta ye miti ni pado do mbeka isuo no chi de kwamna na enya asam ketuo wo hwe kase a na etumi efa isuo no so a na bra na emu ye kakra no na ka ye sprinter mu bi na etumi efa so kakra na enu akire kwa no se wo hwe a na so obi mpo na de excavator bi na etwemu a omo na ebi so tumi kura funta ho na omo so edi twemu kwaba ne nyina akiri no ade ba ko a san so ha adwene ba ko ewu se nsuo yiri akiri no so hwe a bridge na wo hwana nkasa no tisi a me no wakasi akwabra bridge hwin wo ba hwe se dia ase no esie yi hankra kama yi se ekwan no ekamia no anisa enti se mpenifu ansa ama ho ama mahwe ekwan a afa nipa mpo kan ama wo haw kase ya bato nipa so atafua issue mu hadma kwabna kama ise emiriti wawa bi no enya ade aka bitimi afa issue no bra mpo issue no atwetwe ama amanfo ndam so no kwabna no achi no so wo hwe ade ba ko esan eku woni ati kwan so biem aye aswodin bi amanfo ye wo hwe issue no nkase na nka etwuba no a na bridge no ewo mi se kwan dem nanso no nka obi ebetimi afam na de aka nso ebebu afa so no eno nso so de ha adwene ba ko wo mi ni se enipa dum a mo tete be isuo no ho no kwabra isuo ni nkyɛnkyɛn no ɛna mo de adan de bola eni nti se isuo no to akwabra sɛ de esi di bola ahodo be furu bridge no ntoko na no ɛma nipa ntumi isuo no ntumi nguro mu ɛnkɔ no ɛno so yɛ ade ba ko a ntumi se ɛde saa ade ne ba ɛkɔbɛ saa bia me kese wonim sɛ ɛhɔ no nso so no ɛyɛ kwaye eni nsuo ɛna adi afra wɔ hɔ no amanfo abɔ mmɔden asɛ nka kwan no ɔmbɛtetem
na mo aye bibia kwabra nam se nsuo ni ntino nya de a saa be no eboa nansi a wo bedite mu mi kase wo behwe a ni nyina atutu ho akoye asem kase ho pa obe yakoye no kwame to bo ase ansa obeto aso abusuafo ya mu tie ye ena awia yi no ensam oye nua be ma kwame redu e kan nyina no eho adanse die ana ewo honom ya kire se kwame video ni ba akokura wo de ba ye de em se ka na ye fere se kotopre no a ye di tu fom no eno na edi amanfo etwa nsuo nti nipa no agina na aso na wo de bo fom no na wo de matwa em se ono so ni business aso da no pa na meboa kwabra ono di adoye na no wo ya amanfo a omu twemesa se wa mo wo mo no bi na adwen se wo pepre no ho atwentie no a saa ma ka no wo de bre anwa ka no ana kwabra wo mu nyina ye ka na omu etwemu nti adoye na omu ye se obehwe kwa no anwa ka no nipa dom ni bi mpo egu ka ni mu a na omu do omu ye hu se video no ba kwa de ba nipa gu anwa ka ni mu pa kwabra se de be ya omu so betimi atwa no makọ eja akwakoye de omu koye no eno na adoya na anope omo eye no kwa no so dia ma no kwabna we ni mu nyina ya de a ha dina ahoto entumi mba ho ni mu anyina chi no ye ni nipadon no bi a omo so etwemu no ene omo di nkomo e ma omo so ene di nkomo ka nsem a wo omo efa kwa no so kwabna ma ye nkweti se dia omo so ede nsem no eti gama ye matna for 15 years aha nsuo no de enye ade a afi na yedi sie eya asem a esi a afa nipa ama na wuda obi odi moto twam no wosini fie odi moto twam ma owuye asada nipa be 3 e wa ha omo enye nipa na hia ha driver ba ko kodo so kokoe se eto se ya na wodi hu achinye na yo adwen se obetro nsuo no a nsuo no betima fa se kura de ade a ye hu ni se bridge no abubua beduru ba bi a ekwan na awe akakakra bi abaye hyeyebo bra ye beto abane se oba be ye bridge we obeto se ne nsu ato ha na nya se kitoa enti bridge we de ya de a ehia kumase fo yie papa enkanka na omo ete barakese asofia ani wohwim ene afa ni ye besena kwa adwuma nsu yiri wa ha no so obi giri nchim so o try a ka obesa akọ because aye hu papa so de ye drone de adum panifo metie bi barakase kwa so ya pamprumo no ufiwa na ba wohwim no se nsuo kase bi da ho ti be se yin nsuo no toye na be se ka kutuo bi anu otimi da fam kwana boata so apezo na kese nsuo na yira na ka kutuo de ntimi nyeda spentes no ena ye na enya kwa ye na se dodo a manfo e kan se abato de kwa do motu wi akwa den abawe no ba so na se ni bigi yebeye MP for mi na wo ho no omu nyina obi anu ayede otimi aye bigi na de amaye omu so nchechira omu so wanwan obi okro be senka yemfa ne keke na ye ontwa nsuo no na wonfa ne nchechira anye de ntwa nsuo no school fo nkura be kan nsuo na chi anya agro abusia wei eye adesie bi ya tete bare ne mpotam ho na wote se woni enua bema Kwame Redu edinko no wachi Kwame amananso ho a woni asame member ye won potam ho munyamfo Daniel Champon edinko mo e no busan se ofa Champon say asame no kasa mo kan say nsuo enye de nsuo to a obi ho no okwa no pa okoye adwuma no pa nsuo ntoe no adile no almost be 3 hours 4 hours when timi anko government work bi also so ntem ko when timi anko enklo so mko school dodo na ntimi anko eji say nsuo ni to affect dem bebre adwumayefo esu omo kwan individual say esu omo kwan enkwala yesre ye mpanimfo asre ya ban se omo ne nimra atafo abrege ne so mo mo emeye moa no muntimi mo na kasa ne doso e wo bridge meya mu nyina kuma se ya de metumi aka se atafo abrege de mpanimfo ni nyina nim former KM boss nim currently obi nim mpanimfo even your bridge kra de ensuo ni tope anase ensuo mu na pom se asensu ba beyiri enti bridge no obi nim se bridge wi nye ade fofora afa ne be ka ho asem ya ka ho asem anti mi se na meka no eda krata so mpanimfo ni abe dendenden a se bridge on ba be na nya nsem nyina na metimi aka nyina e wo afidie so na so ye manfo
enya abotre na omunya akoma mfantwen se ne TV abregna baba ya mom abusia wei eye assembly member urumyan for Daniel Echampong sama ne nya enua be ma kwa me redu ne boabo no a wote bre yen na yetoa ensam no so nti yenni nkoma kakra na yehwese de enema so esiteda so wo ensuo na afenso emu nsensem no ano yenko ne fa baabi na ye ne Evans owusu enkodi nkomo wono so yama ne boni wono so ne fa baabi minu Evans nyame asom de enka ho enka so kwabna na wapo mutesen adom ne ahye me hoye pa video a wonua akwa me redu de abere de che kuri o de wo so de bakra de se ne so kra so ya asem se be pa o no kwase break se no kwabna bla yenti we efiti andra anadwoa in subrantamo etowo asante mantamiano sei obepie mu ewo brono a ye fene se santase epre eno ewo kwada so abato mpeso so a sa eye bridge a ewo eye epre school junction matamok ede ko eye himan ana se yeyi ewo Facebook ana fe so eye Sompa TV so no ede amete fo ne ahwefo nyina ahwe no se amena wo ka sei ade se sa bridge a ye fa so ede ko matamok no bridge no etimi ebu a anopa no be no nsombo na ne nsuo ni gina mu na efo gidigidi no na ya de se asukuu fonko da omo enko school ewo himan ebe fa eye madamok sa bridge no so akodi nyira no ya de se omo ka eye nsuo no eja na akwakwaya rewo se mesa se na bridge no ebu pa ya omo entimi emfa so odudumfo bi na to ne bo ase a ofa nkra no maako a wode omo etwa bridge no etimi eko eye omo esukuu ahodo adwumayefo driver for omo so ba be sa ko omo adwuma so omo nyina so eka eye nsuo na ja na akwakwaya rewo sem na ye bo modin a efri eye madamok eba premier road no so eye school junction dia eye bridge eno so ebu ye emre bi atwam a nam so ema frefo eye ho demonstration a ho nsem be ye bebebe e wo mai konkon Ghana hanu say no ayade se ho nso so na tese ensuo no enyira fakwa ho nyina adam so maka no mo divert kofa eye sentibek ekwan no so anaka se nyina enam ho no ma ede eba santase na so fa main road no so tse bia o santase presentation one mo eba eye eba eprekon mo no ma me bia ekwan no enye kakra no ayade se ho no de ekwan no asai kura de for taxi station one ankasa no a se fima cars ni na divert fa eye sentibek one na anopa eye amra o mahene ya odubu atena se ofre assembly member ono anawo epre eye onabo tago ye fe no eni ni di nkomo na onabo nsema no wo ka no ebi wo no mo a eye kontompo sem aye na mrama sem no ye asisi a ye bo apro ebe pia no sei ye nsa etumi akabi na de wo mu ne se eye sa bridge no ye busa wona bo se da bai na kofido ba kwan so oba be na onabo che se aye last month ana kofido ba so a sisi a wo ye kwan no na kwabena mra ye de ne tito fom no enye no kure esan se kofido ba kwan so aye last month no wojai a ekwan won ba so bio na etetia no so esa che se kofido bo se o de cement ne beku aye da bia o mokro mo cementa na epremrante ne mabunu no awiawia cement na eno so aye awrehosem kakra ano aye de etetia ye tete edi afiti na wofo a omo ewo santase epre eti kwabena yegusu edi ani de kire ankofo fia enso na gira forward ye eswani enso kakra kra eye awrehosem pa ewo eye santase epre ene na nkwado na bridge na de timamufo mo aprese se kofuto ahwe no amamba ye kwan na bia nya de se 2024 ye fa to aba omo fa sala 2020 so beto aba e de imantani na akosuma se bejani Evan sansa na wo bekọ no anopa na bra na wo mahene ye odubu ache na odi nkomo no na adehye ne bi eka ensem bi firi ntem ho se osofo bi ye fe ne se Elijah abesi asoda ka sie bi wo ntem ho no wa block kwan no eho asem kwa assembly no se wono abeye minimu ko na adehye ne de sansa no to wani mu a no kwa omo de sansa no eto manim ene anope wo mra mebo anan ekopie mu e ho no no na ekame akwese assembly member ono ewo apre ono anti apre ko no mo no situation a apre ko no efom no enya de sa assembly member e fa ne se tago ye ni assembly member no e tia ati ne se o se wo ma se on tie apre enti sa assembly ye apre ko no ye fa ne se wo mra
sɛ bɛyɛ obɛfiri de wɔma ase hɔ nom aba bɛdi apue no so koraa no aka akɔyɛ brake bɛdi ɛno yɛ tete a yɛatete ɛwɔ ɛyɛ sɛminifoɔ no a ɔmo wɔ apue no nti saa bridge n'asɛm no a ɔmo ka no ɛte saa sɛ sɔfo no ɛsɛ no sɛ Elijah no ɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ ana ɔno ankasa de ne pɛ apaapɛyɛ Ghana yɛte asɛm ho ɛnyɛ asɛm keka ɛnɛ paa baabi a awia bɔ duru na baabi a adeɛ kye asa na esuma duru kwaa kɔɛ n'anim yi Ghana da so te saa adeɛ wei ho sɛ nsuo tɔ a na ayiri afa yɛn nsuo tɔ a na ahohoro yɛ bridge Evans ɛda so a ɛkɔ so a na anwummerɛ wobɛte yɛn nka ɛda ase papaapa yɛnnua bɛma Evans owusu ana yɛte ne nka ɔno so de naprɔbɔ no akɔpie mu ɛwɔ santase aprɛ abusua mo a modi yɛkyi ɛwɔ Facebook no so no sɛ wode w'ani ahwɛ deɛ na all report to free ba no a ɔhu sɛ schoolfoɔ no nkɔdaa ne ba no wɔbɛka agya yɛ ɔmo ntumi ɛmba ɛna akwan no so wohwɛ ne din a baabi a nsuo no atene yɛ ɛfiri ɛɛba no nsuo no nkakra ɛhohoro kwan no kakra nti mo a mogyina Facebook no so na mohwɛ no wɔhu sɛ ɛfiri soro hɔ baabi a sɔɔdan no wɔ no a ɛɛba no ɛhohoro kwan no nkakra ɛna menim sɔfo lagya so yɛ contractor o so yɛ engineer o so yɛ deɛ o so yɛ deɛ wontumi hu akɔso akɔbra abusua yɛkɔ ahoma so high tension na hɔ nso deɛ kyɛ kure yi nsuo deɛ nkam yɛ sɛ asantemantamu no nkran deɛ mframa fa korɛ hɔ yiri enti saa bɛpɛ ne yɛkɔ no afi bia yɛka nsuo ho asɛm afi bia nso yiri fa yɛn madam Fatima modern yɛta afrɛ no wɔ ahoma so high tension yɛnkɔ ne ne nkɔdi nkɔmmɔ moda woteme nka mpatwan mompɔtam wɔ nsuo no ho asɛm te sɛ mpatwan na du nsuo yɛ amane ande koraa nsuo no de afi bia eyiri wɔ ha na ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ bridge amaye na bridge na ɔmo ayɛ no ɛmi de me si bridge ni hwa etimi yɛ ma abusu na ne nam fiefiem ɛnɛ nsuo awura yɛ fie ma ha nya agoro nsuo awura nkrɔfoɔ dan mu ɛnya agoro si wɔ no mu a meba Fatima ɛdan bi si hɔ yɛn Facebook no so ɛna nsuo agumuo ɛkyɛ swimming pool ɛnya asɛm koraa ɛne ɛnya agoro koraa ɛno no yɛ ɛhefa ahoma so hɔ no a me pacho ahoma so I think ada baabi a motie ne hɔ ban nsuo ana me pacho hɔ ban nsuo ɛna yɛn ban nsuo ne sa ama bridge bi wɔ hɔ na bridge ni swa ɛna ɔmo so ɔmo bɛyɛ bridge kɛse ti bridge na ɔmo abɛyɛ no bridge ni so sɛ swa nsuo no duru wa na ayɛ ma abuso ɛyɛ ma ɛnkɔ nsuo no duru wa ntimi nwuram na ne nam nkyɛnkyɛn fɛs ne deɛ na nka ɛba edunani kyerɛ ka akwan no ɛtɔ saa na nka yiri a na ka nkɔ ka mba sɛ deɛ yiri a ɔmo ba yi akwan na ɔmo fele kwan no ntimi fa kwan no mu biem edunani akyerɛ adan na ɛwɔ ha no enti ɛtɔ ɛdan no mu na ewura na just bridge no ankasa no esua enti abɛnsuo no da bi ɛtra no hye me boa saa na nsuo we deɛ mo ada no mahwe motimi ahwe kakra na yɛtimi ahwe kakra yɛahwe kakra we yɛnya hu ma mo sɛ da bi ehu pa deɛ ayɛ na ehu fɛs no nanka ɛba ɛma dan yi hu ɛba obi ada na ewura yɛ da mo da na ɛba na esi kwan ni mu ɛkwan no ka nkɔ ka mba enipa mba wo a wo bɛbɛ nsuo na atɔ no gye sɛ wo gyina hɔ ma nsuo no twe ansa no watumi ɛna ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ kwan na mai ɔmo yɛ kwan na ɔmo yɛ bridge ni so ɛna ɔmo afele kwan no nyinaa nti sɛsɛ no nsuo no de n'ani akyerɛ adan no ɛnkɔ kwan no mu biom adan no na nsuo no tɔ a eyiri bɛfa yɛ ɛyɛ hɔ deɛ yɛnim sɛ nsuo ho asɛm de afe bia ɔma Ghana nsuo tɔ eyiri fa mmea ahodoɔ bi anyambia momodeɛ no mote sɛ hɔ no mu no yɛ nsuo nsase so na mokɔgye yɛ ya mokosi mu dan si so ana sese ya me pacho debi ya beta asase no na ye mfa ha ye fa kuro ni mu na eba na ne nim se nsuo bi kura da ha esire na mo bɛyɛ kwan ama ye ankrofo ye betisi adan no na mo bɛyɛ kwan ama ye hu se o mo di bridge ato a ye hu se nsuo bi nam ho me kura me beto plot no nim se ha ye nsuo nka me gye da nim da Koba ni se ne mpanyimfo bi aba honom won ma beka asem bi akyere mo won ma behwe fie no sane ya modan me ba ta ane asambe man ne nabmofo e ba ha amu behwe ya no pe o ma behwe me ne mo kasa wie e kyere no mo e kyere no mo behwe
And almost say, "Oh, my cardia natural more." Almost say, baby. Dabaya. And they are no catch say, oh, my baby shy. My betro, my catch them penny from my besho, no my. Fatima, ya can say no nyagro, a yanibra sosan says, "Hey, anybody pana yanda. Where went to me? Who what is so near TM when you fear? Who what is so wait him? You're a table soon, I dear tea. You're a table so, and I dear tea. Nice, and now some massage in a table so sad and says, Yanya. Aye, yeah, Sana bay. And what it be, sir, I will be a quo, and I do be a womb. What it be, sir? Patch your daddy. I am say sadly. Yo. Light no one some to say or honum, and sure to try not to go a form. And answer say, I'm the end here. There be light, dear, light, the anti and goofo. Yeah, son, and you're surely a doom a main switching. You only yes, and you do me a main switching. To net say, yeah, try you mean in Accra, not high soon, pint, which means a video, no, year, papa. Aha, not high soon. I'm a Fatima, yet there was Sawati. Yami Damasipa, Yamishram. Yamishra, so Yabasaba Munche, be near share, Mate, and I'm a twamp and you forward to the phone. Why? Mate, Medasipa, Yamishram. I was your way, I almost so high tension. I can't say no, our grass and pan yakano. Mother Facebook when I'm a hadier, and sure jiri. I dine one mohunua, and sure babe gumuno, and your swimming pool will be done with them. The hall and in the bedroom. And then sure Jawa find to end or the nursing when the patenting and then a quarter jet. Then I know me I was ready, what dear. Miss Simua. May check it. I bet me a drew bear, Quabrad, and I was saying, One activity, and so there's activity. A quabre is serious. I'm nodding. If I say, what double sounds one day do. Ha, twas my. Na ABB. Akwansia esi e wo domane ne portable na ye frɛ dumja adwumako no sɛ bra mon kam ho magye ne oni ewu wo mo kɔ no o akwaya asɛm foforo ye nua ba oba pa akua nyako abro no ma e wo hɔ asɛm wo sunya ne portable bia wono na ya na ekita no oba pa nyame asomdue nka ho asomdue nka ho so kwabna ma akua na wo ho te sɛn domino won kai bonti ne ho ye pa ndiri se wapo mu ye oh nyame adom bibia bɔkɔ ensuo no mo so mo nyamo chefa wo ho nya ya chefa enura na no nya bezi se de brebi e to ya eyiri first nya monti so nya no ade na adori be se ye normal wa fie ahmache don kunu wa be kasa abre ye da so ginam oh ha de na no kwe ye ja da wa ha nti ewie ma to eja ejadi fo timi di wo mu ja Enkra so wi enkra wato ye na no ɔhye adan ekoba ne sɛn de ekoba ye nyina ne se eye traffic afie bi ene pradia ena ba ku fi do ma kwan so ba tunyane ba ku fi tunya kwan so ena wo mo de ko kesi ani enti na akoya kwansi emu ɔden kwabra sɛ wo de wani hwe pradia ne na miensa na he traffic afa ne ma e fe ne heavy duty vehicle kina akwansi no emu ɔden na ema kagano ko share track no na ya se ho nti wo to for the prayer odum gaji makuo Ghana National Fire Service ten omumra na se titwa na die mu obi akosha afie obi nan a batumi ayi nti fire service adwumayefo a efiri do mahinkro edi mirika tantan ebo mu sarin se ekwan mu bebai na wo matumi adu ho akwakọ yi nipa owo ahonyehie mu no obi nim sese bi motia na paja fire tender ne tai ba ko de ko suro ka yi ni breeze eti ka ni muni ema esoro no be help from ema ne tai ne nso nyina ekohwe eniemu na fire service adwumayefo nya ya wo mu nyina ya mema nko a ena wo sa fire tender ni mu a na wo mu kwa ko sen wona wo ho ekan no obetumi akoye wo mwa na ekoba ni sa na amanfo nso a enam sa kwan kro na aso do man ko de ba o bari anchen ho na no ebi bedu ho eti wo mu ni sa na mo koye fire service fo no emwa eyiyi wo mu na akohwe ka na sin ntempa do mo koya sabia e wo do man ko na akwantia na nkasa eti ya na ye pradia ene track no
na afei bom na nkɔfo adwene ba wɔn so sɛ ebinom nso apira da baabi tie ma wɔn kɔyi wɔn nso so ɛde wɔn kɔ ayasabea ɔdɔm ahemfo hɔ yɛ kasa yi kwabena fire service adwumayɛfoɔ nsia na wɔn wɔ fire tender ne mu no nyankopɔn adom wɔn nyinaa ho yɛ a wɔahwɛ wɔn ayi wɔn aba fie mu enipa nso a na baako ɛwɔ track no mu na ebi nso ɛwɔ pradeɛ no mu no na ne adom wɔn nyinaa ho yɛ ACFO Olivia Ayem wɔn na gyina fire service panyin mu ɛwɔ yɛ bono mantam mu a ɛna anɔpa yi wakɔ dɔm ahenkuo akɔhɛ fire service adwumayɛfoɔ nsia a wɔn anya saa akwanhyia yi na wɔahyɛ wɔn nkuran ahyɛ wɔn bɔ sɛ deɛ ɛsɛ sɛ odum gya adwumakuo ne mpanimfoɔ yɛ biara ɛma apɔmuden ɛba ma officers no wɔn bɛyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ mekasa yi deɛ wɔn ayi fire tender no afiri baabi a akwanhyia no esi yɛ a wɔrehwɛ anim sɛ wɔn a akwadare nso ɛwɔ fire tender nsiesie mu no wɔn bɛba ho abɛhwɛ nti kwabena ɛrɛhosɛm a ɛnurada esi yɛ ɛwɔ dɔm ahenkuo ɛno no. Makuya ansa na wobɛkɔ no anipa bebree wɔ adwempɔ sɛ Ghana National Fire Service on kaa mumumu yi sɛ nya akwanhyia ya na nya adeɛ biara sɛ emirika menim makoyɛ nsɛmtwerɛfoɔ menim sɛ initial report nya mmaayɛ deɛ nanso mode mo asototo fam kakra a wohwɛ na bibi saa wɔ mu wɔ ho ɛyɛ nɔkorɛ kwabena sɛdeɛ yɛne fire service kanamtifoɔ a wɔn ne yɛ di nkɔmɔ ɛkasaeɛ a wɔn to nka ne maayɛ no nkra a efiri dɔm ahenkuo baayɛ no na kyerɛ sɛ wohwɛ track na wohwɛ pradeɛ a na wode wadwin bɛbi sɛ akwanhyia no na emu ɔden nti na ma ɛsɛ sɛ fire service tender no wotu mirika twɛn sɛdeɛ daa mpo otu no ama na tumi akɔduru beaeɛ a akwanhyia no esiiɛ no nti sɛ nipa adwin yɛ ne sɛ na fire tender no di mirika ɛyɛ nɔkorɛ todoo ɛnam akwanhyia no sɛdeɛ wɔn twɛn mfonini ma officers no ɛna ma officers no nso emia wɔn mirika mu a wɔbi nim deɛ yɛyɛ a fire tender no tumi da no ebutu yi a officers no nsia no wɔn pepepere ahodoɔ. Kaa no na adwiri ɛkwan no ho abubu nnua te sɛ deɛ grader na ɛyɛ adwuma wɔ kwan so no. Mo ɛte sɛ excavator yɛ ɛde yira wɔ Ghana ha yi na ɛde akɔsi wɔ nanso so ɛyɛ fire tender ɛna mirika tɛntɛnti ɛda no butu yi a wawi wura no te sɛ deɛ ɔso asi kwaeɛ bi mu no. Ɛna wase yɛnua baa akuya nyako abrɔ no ma ana yɛte ne nka firi sunwan yi. Ashankafoɔ yɛ wɔn so di wɔn dwuma wɔ sunyane kropo ne mu bron mantam mu ɛna wɔn mo kyerɛ sɛ nyame anim nie adeɛ baako a ɛyɛ paa ne sɛ ɔbɛsɔre anɔpa ɛbɛbɔ nsuo nwuna bɔ onyame mpaeɛ na wakra wɔ yere ne wɔ ma sɛ wɔkɔ adwuma so aba abɛkɔ akɔduru na afɛ deɛ fi paa nya kuma na wɔkɔ akɔpra wɔsɛ ahomete paa wɔhwɛ miaya ahodoɔ yɛ a wɔn teteɛ ɛyɛ taxi stations no a abusua ano ɔden na saa sɛm wɔ baeɛ no wɔn abɔ assembly no amaneɛ sɛ nka wɔn hwɛ ne ho dwuma na nka wɔn mpɛ baabi foforɔ koraa ɛma taxi drivers ne nkɔnkɔ tena nanso bo akyi bi din ɛno na wɔn kyɛ sɛ ahomekyɛ sɛm koraa mpo no sɛ bra no bia no mpanyinfoɔ ba wɔbɛgye wɔn mo toɔ nti wɔn nhunu hia bi sɛ wɔn bɛtumi adi saa adwuma no ɔma na yɛyie ɛno na chairman de Masunyane Central Taxi Station owura kwasi twene ɛkyerɛ sɛ mpanyinfoɔ ahwɛ ne ho dwuma ɛwɔ kuropɔn no mu a wɔn na wɔtwe mmienu pɛ wɔn nso ebetu wɔn ho fo. Petition bi akoma assembly bi akoma regional minister bi ama regional police commander yɛkyɛ bi ama radio station station a yɛtumi wo problem bebe wo station a so to wo station ha passenger sɛ bus station a bɛforo ka ɔmo ma ɛsan sɛ hai atɛkyɛ ɛwɔ ha ɛna zumla ayɛmfo so ɛmɛ press station a nti nipa station sɛ ɔbɛforo ka sɛbi wadress aba so obetu kwan na abɛti atɛkyɛ anim na ade abɛforo ka deɛ passenger ɔma so abɛforo ka nti ama yɛ lusu passengers ɛwɔ station a anɔpa me bɛgyina ha yi bɛduru ha bɛyɛ sɛ 5:30 to 6 afunu mi da so gyina ha me nyanya kura entu koy yɛ da bia so assembly so ne de nipa betena ama ne beti ticket sesi ameka so over station ya sesi ya ba ha bɛhwɛ wura pa egu ha yetima ye de ye sebi ameka sa o sɛ assembly office na nka sa wura ye wa kɔmbe office so kɔmba kɔ yadwuma ndiye ayeso ye hawa ye wo mu sɛ yenye dede ɛma yenye ɛnkase bia driver sa ba mu mu ade yenye yina na ye de akyerɛ letters ɛde ma mpa wo sua ha ɛso mo hwɛ omutu wana mo mai sesi ameka so over station ya bɛhwɛ wura pa yetimu ha Awusia na chosa no weye tetere ne de Masunyane Central Taxi Station. Owura kwase twere na yete ne nka no na ye gina we so ne atonkra ye ba. Ye bako Dr. Mensa awusia
ɛwɔ nso adwarifoɔ ɔmusu Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana nkwana Ghana ha o provide internet connectivity a entwitwi Muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and you simple wunya how bia you provided 24-hour support demand open a check kwanya top high opposite Love FM yene kwama rural bank newo dan bakum 0202 699 110 and now 0244601933 Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay o. Edem. Minua oton drinks or traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay we bia dia beto mu. We adwadini o we hwan o. We per small loan wa. Ye wo hia ne wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. Wo first time wo ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time no apagem kosoro. Wo ma kosi 2000 Ghana cedis. Eye 24/7 debia. Ampo. Unkosa lie wo bank bia. Unhia collateral. Unhia guarantor. Sapepepe. De wo hia ne se wa dial *711*999#. Na do akọ download Fido app no. No apply for loan. Fido loan. L'argent est prêt. As you saying. The money is ready. Ye ofokwaku medase one family clinic ho a mekoya mama hu se ani da so ho mo bibia wo yare bia e bia na wonya nhia wo gefo ene wiase nyina hu adwuma papa one family clinic eye eba no honam yawo de yesisie wo to ase wo na ye sifam se ya wo ya e wo wo sempane e hihyew wo tia fam a na ye tofo na ye titiriti stroke na achi onipadua ne fa yawo e ya ma osisi achi a wo chi na ye wo ya wo kon wo nyini mro so enso nante ya ye den ade se wo kuta poma na wonim se yade akwankro etimi de yawo ba ye nipaduam duo ho nso a na ba bia yawo no wo no enya ho kra na yade ne wo enti hyene nso se yawo ne ba e ma otrimu nkoto aduro no ma ne nginsem ansa firi se wonnim yade kra e de saa yawo yaba ne nyina na one family clinic wo hunim de ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu wo de abibidro nimde ene yaresa kwaya hodo pi na eboa na yade bia aka de eye kokokra wo ye lab scan massage any home care se e ba ofi abehwe wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso na oba wo masam eye bonus mo ye adwuma dwada kopem memnida anopa no watwe kopem nonu hwehwe mo kira kwan wo Kumasi patase omo ben brother man sport wo estate junction ne so ha afei omo asimfosu hwefo praso aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com one family clinic the pain expert one family clinic abusuani nyina yaresabia yɛda asɛm wakɔ aba akɔso akɔbrɛ yo ene yanko yanimu ewo ensam foforo ma ye kɔ ahoma no so na yakodi nkomo ahoma no so a ye kɔ atoye atifi mantam no emu September bosom dare to so aduno enson afiye mu ana adehye ya ewo bodi mansinim wo atoye atifi mantam no ete awerehosem na de na ye huhu ama kyesa asem no akwa ya asem o kyese age adehye nyina ensem na yenua bema bright agemfra ewo Apollo FM empempia na onne boy amane efri atoye etifi mantem honum bright nyame asom dwenka wo ngan so ben gaze bright no apomo te sai nso ya na menko be ba ofi bende enso mo so manyamo de wo ho isia no price pata ma chebe etre egusu ato odidi kura ni tonji nde ngodidi aha so saa wo bra ti nyamo ko sese Monya ntia sa adan adwira gu anase eye normal to ya anope ya nkrofo dan to nkrofo dan mu ema pom sahodo niema hodo inoka se ye free da mba ko ni fe na eba na to de ne ma ye yini de free efi owo mu su afa wo nyina ma efrege si wonum
nso afa so nyinaa wogyina nsuo no mu a mɛtumi aka sɛ me tenten pɛɛ ne nsuo no koraa ɛyɛ ayɛpɛ nti nsuo no deɛ ɔpanyin ka sɛ ha deɛ hyɛ daa ɛtɔ yie papapapapapapa Kumasi nso saa o bridges ahodoɔ adwira gu nya agorɔ koraa bra wa ma yɛnkra fa police ni bi a musu sɛ nsuo bi ɛde ne korɔ emu asɛm te sɛn ɔpanyin ka sɛ meda ase anɔbo ɛnɛ awie yi ɛne ɛkɔnya a wɔde ama me ɛnkyɛ ɛna nnura yɛnya nteɛ sɛ la kɔpra abubakar a ɔno ɛwɔ Suaman district a no ɛwɔ Western North region ahase na nyinaa nim sɛ His Excellency the President of the Republic of Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛko atia illegal mining ana ɔmamoyɛ galamsey ɛwɔ nsuo so ɛne forestry a yɛatwe gye sɛ red zone no nkurɔfoɔ ɛyɛ ɛka ne sɛ galamsey ɛwɔ ɛso na enum ɛna apolisifoɔ a ɛwɔ yɛn mantam ha sɛ ɛyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo nhwɛ ɛma nsuo a yɛn nananom ne yɛn papanom ɛde egya yɛn no ɔmo bɛma nkurɔfoɔ ɛde ɔmo sika abɛsɛɛ saa nsuo no nti ɛnura na dede si last corporal nuhu abubakar ɛdwene ne team a ɔmo ɔmo adwene sɛ ɔmo nkɔ akɔ fight against illegal mining a ɔmo ɛyɛ nsuo so adwuma ɛwɔ ɛka ne sɛ Suami district a ɛno wɔ Western North region a ɛwɔ Western region 8 ne mpata yɛteɛ mfiri Western region na police officer yi baabi a ɔyɛ adwuma no ɛwɔ Sɛhwi police command ɛhɔ ɛna yɛn bɛ yi ɔyɛ adwuma na ɔsɛ ɔkɔ nsuo a yɛfrɛ no sɛ river sui ɛhɔ ɛna ɔno ɛkɔ akɔyɛ adwuma na ekuro a yɛfrɛ no sɛ awuku kurom ɛno ɛwɔ Suami district a ɛwɔ Western North region ase na aberanteɛ no sɛna mede kan ɛka Lance Corporal Nuhu Abubakar ene ne ko adwane sɛ ɔmo ɛkɔ makɔfa akyi galamsey a ɛno ɛkɔ so ɛwɔ Western North region ahase na ɔmo nyanteɛ sɛ mmeranteɛ bi ne nkurɔfoɔ bi ahyɛ ɔmo ho bɔne sɛ ɔmo ɛyɛ adwuma ɛwɔ nsuo no so nti ɛberɛ a ɔmo kɔɔyɛ no ɔmo nyanteɛ sɛ saa mmeranteɛ wei afa nsuo no akyi nti polisi no ɛdɔ ne man ɛdɔ sɛhiman a ɔmo mpɛ sɛ nsuo bɛsɛ nti no ɔmo ɛyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛtoa saa mmeranteɛ ɛno ɛna kofi antoata ɛma aberante ɛfɛ no sɛ Lance Corporal Nuhu Abubakar yi ɔno atumi to nso ɛfɛ no sɛ rivasui a ɛno wɔ agu kurom a ɛwɔ Suamade sɛ ɛwɔ Western North region a meno ka sɛ mpanyinfoɔ ɛbaa hɔ ɛbɛyɛ saa mpanyinfoɔ ɛbaa hɔnom ɛbaa mbɛtumi yi ɛmo yi ɛde firi ɛnɛ nsuo esui mu na according to assemblyman a ɔno wɔ electoral area ɛyɛ owura Stephen Otu ɛna ɛne yɛn edi nkɔmɔ ɛna ɔkyerɛkyerɛ mu akyerɛ sɛ wohwɛ ɛnɛ nhyehyɛ a ɛkɔ so ɛwɔ Western North region a ɛyɛ na ɛyɛ asopem paa emu nso wɔ mpata mu nyinaa atumi asɛe nti mpanyinfoɔ baa yɛ ɔmo agye sɛ ɔmo de nhyehyɛ bi gu akɔnɔ nka ɔmo betu saa nkurɔfoɔ so saa na ɛyɛ ɔmo dɛ paa na no ɛna kofi antoata ɛma polisi ni a yɛfrɛ sɛ Last Corporal Nuhu yi otumi eto nsuo yi ma mpanyinfoɔ ɛyɛ amammerɛ ɛdi amanneɛ egu nsa ma mmeranteɛ yi etumi to nsuo yi ma ɔmo kɔ yi ɛwura fɛn sɛ Last Corporal Nuhu Abubakar yi ɛde firi nsuo ma mɛ no kasa no ɛndora ɔmo de no kopie mu ɛwɔ baabi ɛde government hospital mɔkyerɛ a na ɔmo start sɛ ɔmo bɛyɛ after post but ɛsan sɛ ɔyɛ polisi ni nti no ɔmo bɛfa mu no ɛde kɔ police mɔkyerɛ ana a ɛwɔ Accra a hɔnom na octopus no ɛkɔ akɔhwɛ so ɛno na yɛwura agye bidi tuya sɛ ebi a na ɛnyɛ nsuo no po ɛna ɔnankasa sɛ da atoma bi pa na bɔ esi bi a ɛna ɛhyɛ da pia na ti kɔ ɛde tu mu ne nyinaa no ɛyɛ nhwehwɛmu a apolisifoɔ asate a ɔmo ɛyɛ sɛ ɔmo bɛhu sɛ nsuo no ɔno ankasa ɛna ɔtwam nkurɔfoɔ no ɔtɔ mu anaasɛ obi ɛna ɛhyɛ da wɔ n'akyi kɔ ɔmo ano tɔ nsuo no mu no ɔmo asate investigation a mene kasa deɛ investigation no asase a ɛkɔ so na abɛpie mu ha se a rivasui no nneɛma a na ɛwɔ so a no mo de yɛ adwuma no nyinaa no ɔmo atumi asizi nneɛma no nyinaa a mene kasa sie ano nneɛma no nyinaa ebi ɛwɔ Western North Police Commander mene kasa yi ɔmo gu so a ɔmo ɛyɛ nhwɛmu nua bɛma na wase papaapa yɛ nua bɛma Bright Agyenfra odi ne dwuma ɛwɔ Apollo FM ɛno ɛwɔ atɔyɛ atifi mantam no mu ne nsɛm a wɔde ɛma yɛ enie Sanso ba Kumase Dr. Mensa na dwarefo bia wo honom na ɛkyerɛ sɛ keme ɛne wɔn mu di agro bia ya kwɛ sɛ kunturumu na mefa ba ngoto ɛno so nya agopa wɔn koto asrɛ wɔn sɛ wi asim nya de adwene pɛne sɛ da wo gya so na so aba ne sa ba bia hyɛbrɛ
ɛne aboa sika de nipa akɔ akɔduru no nyɛ ne sɛ nkɛnɛ nka ɔmu tia wia so te kwa ho yɛ aka ɛbɔ wɔn mo so abɛn anie nam so ntiri wɔn mo koto asere kɛ mɛsɛ sɛnea ɔmu si bi tata wɔn mo Dr. Mensa wɔn ano ɔden dodo mo nya ntobo ase ma wɔn mo sɛ nkɛ betumi kura no a mo mpɛ baabi pa ma wɔn mo ntena ansa na bɛyɛ wɔn mo kai ya mo tumi ayɛ amana yie ɛna so mpaka se yɛn nsɛm twɛfo kɔ mo nten so ɛne adwarifo bi edi nkɔmɔ mo ma yɛntie wɔn metɔne ntos aha na mu de bebre ano me ba ye pamo ye saa ye nya baabi ntina ye pamo ye saa ye ba no pa ye be komirika saa nti ye sere mo mpa baabi pa me ye ntina si engo resco so ye kwa ye ntɔre na bele kura ni ho a ye betina obi a ma ye na bele no an se ye pamo ye saa na mu de ke mefu ana ni ADS se si apese dwa no wo mu nsi dwa ne ntem maye ni enkom isa response ho no mo na wo mu si ye nkro no response ho ne nye enso ta teche wan na afa mu aba beto ade na ma wo obi enfa meto ade no nti to wasa sika ye de ko nyina ho ahye sika na hye ana ya san ba ye nche kwa ona me san me ba me sika ekura me nyina ahye se niema obi koto na ma befi enti kwa ne de wo mu nya ne ye maye wo mu ye ne be ko eho ye kuro ye be ko me rescos matena wa ye be ko so ma metu ye bie mu dia we a wo mu ye se ye mra ye me ye be ko no ma sa akopam ye ye so mu ka se ye mra ne ye bola mfo ye kwa na fiefo na o mbagye apata no mu so wasan ba abegu se si aye nkoye apata da wo fiefo no so titifie o ba se ye adwense ye kwa we si mapata we si media we si sei ne dia ye breka na kwa na me kana se ya bre ye ntimi yeah, bro, one man will move a sick asset. You will be able to tell you. As soon as you told you, what be a we are not pro mama. Obi we have to who was the cassette theory. Obi be able to tell you about Sikawi and ye. Good year, they would mount cheer ye. And the other one is senior toward you. I say, almost fire in your room. As you can see, a couple of million to Motian. I want to see to become my I'm penny for the red on Betty Cahan. Maybe I can't. Ya kablo misantom betimi akasa makasa be nan kwampo a yeso aso wu che bibi ama ade na tese de bia na uka de ka mi de se no obuni ase ye se no ye be na atna de ne ye tefas no mutu ye abusia na chese adwadefo bia wo Dr. Mensa ana ye centralfo mienu Michael Anafe Paul one more koya one more akwatwetwe enkomo yi abe heba clinic tado so patrapa new site ho yare bia badwane fa kɔ na omo anu ontu ase mfama ho honhom fam ene honam fam wo ya adwuma no kama bre bia ba kɔto doctor se watrase a wo ye adwuma se de obi de ahaban eyi nkonya no wo ye adwuma basa bre bia ba kɔto no ho anopa wa wie wa nwumere na ni abre biti 0243 34 5392 0243 34 5392 Kens hour ejuma de ba wa kwama wo Sompa 93.1 FM efiada bia wi no mienu kosi no miensa de ba wa kwamu Canada akompreko a Japan asensa mrasem twani ne ho asem ana ya na eba so e wa fidie iso panifo no ba betrase kyerkyere mu a e kyerɛ wo de ekɔ ba e fa papa na brabom sebe ya Ghana fo be hunu se braso se wo se agye ne tum na wo be fa ma ya banwa no na wo tena so nti ya sha no nso fiara bia adwuma de ne ba wa kwamu e ma wo remfi Lajen Epele sikana ba de wo mu nie fido no ukọ Google Play Store hon mu na wa download on app ni bi dem peken kran na wo na wo kro no wo dare a star 711 star 711 star no abo 9 miensa no abo ash wo follow instructions na edika wo nya 200 Ghana so toso so no nya 2000 na dem wo na wo kro no Cloud Internet. Of course, they are the fastest internet in the world. Was it young can't say, Kamakuma to Yamwate? Baby, our person with the internet, our person with the piano. Adia be a wee beer na internet somebody a cloud internet. Top higher. One in animal love FM and ID and animal 0244 601 933 0244 601 933 na waje so akokra mafia series no ya pa bi hwa ya kama pa Tarawan Media ne Sompa 93.1 FM ya ka bomo ya je ba bi ya ne wayosia oh na wayosia de o
wa yo si yade papa wa sakore mampon ena ye gigi wani saa no abusua de wo mu onie memenda bia anwumre na otwempa mu kosi no nkron ukwada so yasasi usu biem no mienu kosi no mienu mpamu aboafo 21st clinic sciatica expert abe herbal clinic tano so patrapa honhum fa no honam fam wo yinkonya ho basa extra comfort limited comfort obaboa no adanda ho medimafo herbal center Dr. Time daso wodi for Samuel Power Ministry and Counseling Center sam no asi babia fresesia 0249 942 842 na omajo so adwentere taw na yen sori so we de ade hyase na yekọ K Adu gas and oven ne dia ba na wose kwabra ne akosua bo adwuma o adwuma yedin me adwuma efo no ye tie mo pa was on police station na chi wo pa da se na agumbi ade Sharif odi aba na wo se o ma ye nyina ya ha ye je so David Mensa wo di aba na se mamamumo ane adwuma se John Bososo wo di aba na se okraku wono na wo se Fantia kwa South also ti tom nanimu na bibia eye kama na Ghana for ye wuremfi yo ekwam ne ahokyere ne nkwankwam wo bere aba ebeto ye no ye wuremfi kura na MPP ne NDC de udi omachi anye de ebehunu ne de ya wote aba no wo yiwo boaten e won na de behin no se asha one pa de mra no wo se ye twe no na sabi ni pieto kura de be wuro a wo se mra no wuro ni pieto pa ne ehu de bo ho ne de ya wode aba eno no master planner junior kentampo wodi aba na wo se Ghana fo bebre wo gide ne nkranhya ne arohyemu pa e wa ban yi mu na wo de wo gide ma pa se mpuntu ma pa e betumire ka wo man mu se Usain Bolt no ndia ya wode aba eno no sanso so ana keke e wo kasoa keke kasoa America town keke house ho a eke how aba na wo se na do dan kwa kufu aro de one day obeka no play yesa bia play fa wi ase gina obi age ne tum se wo pamampani a na adwene mu do etimi ya adwuma bo adwuma style bia na eye wono a wonabo abedi kwada so eke de won de memfa nsoso wo di aba na wo se Ghana for yenya efino gatamu ene ade no ayeye yeni ehu ni kakra adan enso pete na no ya kakra ya hwe Ghana ba bia mutie news ya mo kai kura no enso atwa fa ho enye Ghana for ya hu ni die wo fom yenya study pa Crispo e wo fufo wo di aba na wo se aba no wonya bibi o kokko buo no wo fom pra nya kokko akuafo no mutwam kokko no gusa ne abo mo ebo tie bi na yemfansi ebre na so Rocky braso ewie woni pa ya de a wosaye cloud internet boy chidom fido fido la jean pre sekara betum kensawa fiada bia ba wakwam abe heba client no so patrapa kwakra mafia series no ya pebihwe na enya wo hu adwuma kama samufo pani eye owura asante ye bo a Benedict akosua somua kukua Libya bogana na ya bo ama sansoso ana morphy afia jewa kode mame ya akua nyako abro no machia me nimo awana nom Restford Sompa die no and afeso Dr. Silas Rocky PK Akiola school fees ni Yima David ene abusafori nyina eboa ya yesoso ya debrewo as usual nana kwabra kese ana afi akosia ejewa kwade boatin eda mo nyina mo ase ama mo aniti ya sore so ama Rocky the Darling wode nyompa enso na gugu se de mani brinkofo bia wi ayo wa hye ne kufu ya obadwene ne sanya nsampo radio asum de nka akosia don de se won wa fa ne ho adwene here. This is Sompa 93.1 FM. Opue ya wampuo ni kwao odi enijie ni nkwansha abrabo mu afutuo nyamsumu ani daso ade enijie bro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV yabo Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu
huarada. If it's a good year, Munsamo, Ubenya, Aberabum Munsamo, Ubenya, Yamsung Munsam, Ubenya, and EG Munsam, Ubenya, and Yumpana Kakuma, Ubenya, Yamai Muamanasam, Ubenya, or some party bravo, Ubenya, Ubenya Nina, Sompa TV, Yabana Papinisu, Sompa, dear. Emma Kefiapa. Onitin be a poor, o poor ya one poor ni kwao, or the energy and in cransha. Aburabomu futu,